o baby anso tia wetimi nya adwen sakyera hye odi ronyam we na mesrew amen amen mi checha mu biem obade Nyankopon adawromenti eda so tiase ehiem so odosonku mu na ya na domara kwa ene ebekọ so tie Nyankopon asem amen pa amen odi akwa babiem yenhwe de obade kire ene do ode ma me no mienu ni also the eye of the Lord is everywhere. The eye of the Lord is everywhere. Onyankopon anywhere no aho ba bia sa ti asem ni ye na wutie ni ye na so Onyankopon ba asem ni wuro mu abohu say yes wutie ni ye na so ogba de ya we pa na nwene nwa na ne honhom ti mu de a de o bia be sakyera correct na Onyankopon ba nyira ogba de no ne ba onyira ohwehwe ne ba so otene na ne ho popo sanity we na hu Nyankopon makan hallelujah amen ogba de nshirawo amen ono okese amen na omi wadwi mu na asem na eba no wetimatie ni ye amen pa amen hwasemu akọ Hebrew chapter 4 verse number 13 okasemu ha oside kenka Hebrew fo ngoma no eti a eye enanyimu ayedumiensa no ose na abodie biara ni ho a enna de Onyankopon anim abodie biara ni ho a enna di Onyankopon anim mami ti asem ni brother onua jeni ye pa Apostle Sami in Council out in can seekers for the truth ministries. Only ti asem ni. Okenka ni fam ko bi won se den Hebrew fo ngoma eti na enyimu ayedumiensa no ose na abodie biara ni ho a enna de Onyankopon anim abodie biara ni ho a enna di Onyankopon de ben anim na ade nyina ho da ho ade nyina ho de ben da ho tie ni ye pa amen enna wo tie me bi wo ya de bi de hia wo so obi anim when the AM is secret obi anim na obi aso huda me dem de hia obi anu obehu sa ti asem no ka ade bia ni ho ne mu a enna di wo ba de nanim ose na ade nyina ho da ho ade nyina ho ya de ben da ho na eso abie wo de eso akatama wo de obi anim na so ose eso de ben ebie de ne no wo asem no anim e wo de ye ne wo asem no anim hallelujah amen oba de ya we no asem no emu oduru sa so ni pasa wonti ase and na so de what was so family here na se wo tie ni here me nua be de se obetima ko bodi hu biem amen ba amen so wo kwa sorry ana wo sumu a ko sumu a ye preach ka ni pedua ho asem osumu a ye preach ka boni ho asem osumu a kira wo de ase wo ye no papa ne boni amen amen what the end of what somebody de bay anim ose na ade nyina ho da ho na eso abie de ne wo asem no anim hallelujah amen Onyankopon ni wa e wo ba bia o ehwe ba bia na ehintada sa okay Psalm 33 verse 13 to 15 David nyom eti edi asam yensa yi mu edum yensa kopem edu enum Ewrade firi so ehwe tia o Ewrade ofiri so de ben ohwaw ohunu nipa ma nyina otenetena bia no ohwe asase so so enyina asase so fo nyina asem anye hu ma nokure otenetena bia ana ohwe asase so fo nyina hallelujah amen temie wafa wuku achi ana woto wodo media chance maka obi ehu osofo ohu ye enti wawie wafa wuku achi no na ti ho hwe abaywa osi otene trabia ho no ohwe nipa ma nyina ana ohwe ba bia wukofa boy no ukrasa wukohwe o maame e wo kurase na wote boy nchen ha oba no ato bosa socks bi ani singlet bi abeche niku hey adwa tenie otene trabia ho ana de bay ohwe nipa ma nyina ono wo biala onim
Nokure. Dia woye biala onim. Nokure. To asoma me. Verse 15. Ono na onwene wo nyina akoma. Ono na o de ben. Onwene wo nyina. Ni onipa biala koma. Na wo hu wo nnwuma nyina. E no onipa bia nnwuma nyina mu. To ya bai wa yo walefo. Na sa wo twempena wo no ku nuada. E na o de ahie. Hey, oba de sa me kan cho sa da ho twen. Nokure. Onim de waye nyina. Abranti a wanye mo ba. Wodi akwasha ba mu abi otel nkai. Na wa gbo obana no. Ha! Abranti hwedi o. Na ni hwa wo de waye nyina. Hunu nnwuma mu. Abayo otel nche hasep. Wo wie sika de ahya no. Ene abo ne apam no. Sister. Onim nnwuma nyina. E da ho twem. Johnny Before yes, you deliver. Amen. And this is no where you were cheap. Amen. Amen. Assembly, more do ye. Okay, Assembly Christians chapter 11, verse number 9 to 10. What's it? Osankafo ngomare tidu akunyumu nkosi edu no. Ose abrantie Ti asem sie. Wo ya brante mu na wasi so tie do aka cho se abrante. ma woni nyi wo mofrase. Wo ya brante mu oni nyi wo mofrase. Na nya koma pa wo mranti bremu. Nya akoma pa wo mranti bremu. Na fa wa koma kwan so. O de emaldo bi a wo pe bi o de fa. Ne de woni hunu mu. De woni hunu bi o de fa. Enso hunu se. Na so hunu se. Enu nyina Nyankopon do beko atamu. Eni be wonyina Onyankopon do beko atamu akoma. Abrante a wasi so yi ska akra. Ena mo frank tekete 15 years get no de togo. Kwaso. Ose so hunu yen. Hunu wensa. Nyama nyina Nyankopon do beko atamu. Ma wo ye nyina makoma do beko atamu. O ti ati asem ni ye pa. Ti mo fra wani ka fawe. A wa hwewe. Mo frank tekete. A wa hwewe nyala no. Ose odo beko atamu obebu hu atamu akoma. Unum ni nyina wo. O de hie. Hwaniye. Elia ho ma we nyina ware we. Wo ye teacher ni na tianiye. Teacher ni a wo tsa de na mo friend secondary school girls. And now rewe. Teacher. Sister wo subai. Na temo da ho ma. Jo ye nyina la. O be bu ade. Be bu akonta ade ma. To asoro mo ho. Ose na yi arehofi akoma mu. Me na ti yi arehofi de be wakoma mu. Na mabone. Na ma de bone mpare wo honam. Se o chemi amade bone mpam wo honam. Wo ya na se o timi nya ya bra na me deliver wate. Oba de fa me so no wagye wa fi se no me we mu. Amen. So bone a wadi abofra ma ne koya bosh na wo de asai. O timi ngu ye. Wo da so ta so de se wo botton se Yakobo agye. Wo me ne ma waye. E da ho twɛn. To se na yi arehofi akoma mu. Na ma de bone mpare wo honam. Ma ade bone mpale wo honam. Na mofrase ne mrante bre ya huhudiye. E mofrase mrante bre mu ya de bai. E ya huhudiye. Ohu ofe boy. Wenya ka bi adam. Wenya dan han. Wenya kwadisha bo nchen. Enti wawie. Hwe, wo de kokko beko. Wo de tuntum awuram. Wo de kokko akọ. De oso, de oswa, de nto so, de nto swa, de nto ofom, de nto apeja. Koso rewen. Na temo da ho mawo. Atemo da ho twel. Joye biala Onyankopon nim. Amen. Amen. Odefo Jeremiah ka asemu ha. Jeremiah chapter 16 verse number 17 to 18 ka asemu ha. Jeremiah 16 verse 17 to 18. Na mani hwe won akwan nyina. Tiao. Ose nani ehwe made. Onipa akwan nyina. Na ehinta me. Ose ba kokwa ntimi hintare da. Nani hwe wiase nyina. Wa akwan nyina. Nani erebai ehwaw. Na bibie ne ho abetime hinta Yakopon da. Fayita obiara. Fayita oyire. Wo ye fayita oyire. Obeya bresa hwewa. Atone ma hwew. And what to be school. And the way you skakra. Also, in one co school. And the more frank kitten, I want them one number now enjoy in our day. Who enjoy with a cosso. Now enjoy cosso. I ran there. What you put in no bomb. So be my best shame on watching them. We will walk my Christ on the Sabbath count. Amen. What shall no who hinta samina.
de wo ye bia onim me ti ha ka sei adwe bi da me tirim na hinta onim me wa bobo me tirim a anim obi enam no so fa wadwuma mu wodna kwa aweke no am ya yi na di and no ye manager abranche e da ho twen e da ho twen what to do we ban wakunu we ban to do hwani ye na de wo ye nyina la no obade nyankopon no ne ne de be esam na won amumu ye nso eso nkata amanim tie wamumu ye ne ma wa ye ehunu ne matata de no o se ntimi nhire da eso nkata wo ne da obi dwalo obata so ne wa topon no se obi nye de enhwe ne ho na so nyankopon no hwe so no ohu nyina na ye no hu ne se abofra o se ye furu ma ma na nyemro no abosoma nkron bi sa wo se dwan be na abofari die enso be na onom we hu se nyankopon hu ohu Rebecca nyinsan na mra Rebecca nyinsan o twasam no Bible said yefu ha no bi se nyankopon o kan yefu asam che no o so man mieri na de be e wo yefu mu o kire no na panini be ton ni peri ade be amokuma no ansi onim de wo ni pedue nyina mu they say wo toy wonim te say obofo wakale wonim obofo na so adwe kita adwe bane na ode nam onim su a wode nam onim su a wode nam ayabra ho sem emobo verse 18 ko na metua won amumu ye ne won bone so ka mo ho obetuo ni padas na amumu ye ne bone so aketua betua mo ho na ma what to crack was since no be aje what say afaw ahwaw and no gina ya what's ya yamani pano na dwuma bono abrante bi fa from Libya and o timpi no kopie Italy no kwato misina brother o man dan tena mu hwe no ya man draw the paper na den ya dwuma o tena o kema hwe o bibia short is near last minute abrante even brother etu kan bagana na bo na kokko send ne pepa no ha ko se pepa no de ma no adwuma no ko se no wo ko ye asesa into o ya asesa din dia Ghana adwen no adwen bone ekita dipa no office wo ayi abo no te office ti taifa office ti ayi achimota ni we fi so to bi man so to ko sesa praise the Lord. Amen. And you put some money. O se no amumu ye ne won bone no metua ho ka mo ho o se wo ye mumu ye no ene won bone no metua ho ka wo betua de bai wo ka mo ho se wagu asase no ho fi no do why de bai wagu asase no ho fi na wo de won atantane ene won achiwade afunu ahyem hallelujah hallelujah amen ene padi ni ma tai efe ahya asase no so ma adentre se basa ya re ho sam kase and no ba to menyim 8 months yetimi yi to twene nokure uti no ya boshi 8 months so ya bofna to atwene wonyim wa watu kwan okoyin what truck road ya kotu bia bonten wadwane na okọ fast connection hey na mla ode to ohun yo nokure uyin ohun ode le kwato ohun ni nyina date nyina ho ube bia ho makoma de si wo nokure still I say sound suban ayabla ho sam kase menu atie ni ye na wiase we na do aya no kura egofo podcast egofo si dan gofo si abrosai sa na tie si yesuba ye kase yesuba de enwo ye na so nyankopon de o se etwa senta tedey obeba obiri de ko na so se ne maye ne de dey aben say no amna ne ye say ne wiebire beye wo ware no wo we wo jiwe ni sisi adan ototoy akasa wo bebre what is that cansam nyakopo kwa cansam bebre no one preaching so many years now so ni pantie sana ewiemre ne sanete ye ene ya ware ya wo ya to kase esi adan nokure ati say dan ebeba say no amna ne ye sana wiebire beba
2 Peter chapter 2, 2 Peter chapter 3 verse 8. Ɔsɛ na adɔfo wutie me. ma adeɛ baako ihu ntam. Ɛma deɛ me ka wahi ntam da. Dakoro Awurade sɛ mfirihyia apem. Dakoro Enyankopɔn no so mfirihyia de bɛn apem. Na mfirihyia apem yɛ ne sɛ dakoro. Mfirihyia pii no so sɛ de dakoro. Awurade nkyɛn na bɔhyɛ ho. Awurade Nyankopɔn nkyɛn na bɔhyɛ ho. Sɛdeɛ binom bu no sɛ ɛkyɛre no. Saa na bi ka sɛ wiase no ɛnko na wiye ebedu akadu. Hwɛ. Na mmom ɔma na bɔ dwotare ma wɔn. Ɔma ne bɔ kyale bɛ nipa. Ɔmpɛ sɛ obiara bɛyera. So nipa na sɛ ebetuma asesɛ firi bɔne ho. Na mmom pɛ sɛ wɔn nyinaa ba adwensa kyerɛ mu. So nipa na sɛ bɛsa kyerɛ wadwene. Ɛno nti ɛna saa de wɔ hɔ. To ka sɛ yɛsi dan yɛ walewale ɛne yɛtɔ ka sɛ ɛne yɛ sɛ enti deɛn. Enti ɛkyerɛ sɛ wiase nkɔ na wie yɛ ana. Ɛbɛkɔ. Usika wo penti onka no kra nkyɛ nipa. Sika asɔfo wo penti onka no kra nkyɛ nipa. Correct. Ɛyɛ reho sam kɛseɛ. Ɛmɔbɔ. Mene no magyidifo bibia asi wɔ wiase bia asi wɔ twerɛsɛm. Nokwasɛm. Deɛ asi wɔ wiase bia twerɛsɛm aka ho asɛm da. Nokwasɛm pa. Amen pa. Amen. Unti Oma David kan sɛm bi. Ɛwɔ Psalm 139 verse number 1 to 4. David nnwom no eti ɔha ne aduasa nkron nnwom baako si ɛnan no. Ɔsɛ Awurade wo hwɛ me mu. Tia Awurade da hwehwɛ me mu. Awurade wo hwɛ me mu. Kwae. Na wo hu me. Tia ɔsɛ wo hwɛ ni mu ayɛ de bɛn. Wo me. Cause David hunu sɛ na papa ɔdɔ Nyankopɔn. Ɛfonso ba ne ho a ɔfɔ ɛfonso out osrɛ. Si Nyankopɔn ni mɔbɔ. Ti ɔyɛ hunu sɛ ɛfonso ba ɔbɔ mpa ne sɛ ohunye muaya na ɔhwɛ hu sɛ wayɛ bɔne bi tira ntimi yɛ dɛ. Ɛma. To ɔsɛ Awurade wo hwɛ me mu. Ɔsɛ Awurade wo hwɛ me mu. Hwɛ me mu. Na wo hu me. Na wo hu me. Wo na wo ni masetena ne me sɔre Ti ye. uni masetena ne me sɔre ye. Wo ma adwene mu akyirikyiri. Wo ma adwene de bɛn. Akyirikyiri. Wo akyirikyiri. Saa asɛm yɛ ne mu odu papa. Awurade wo hwɛ me mu. So, na ɔsɛ de ka me mu. Ɔsɛ de. Ɔsɛ Awurade wo hwɛ me mu. Na wo hu me. Wo hwɛ me mu a wo hu me. Na wo ni masetena ne me Uni sɔre ye. masetena ne me de bɛn. Me sɔre Me ye. sɔre nyinaa. Wo hu ma adwene mu akyirikyiri. Hallelujah. Amen. Asɛm mu odu na yɛ ahodwiri. Wo ma adwene wo akyirikyiri. Ɛta adwene na wafa no. Saa adwene no. Onim dadadada nsena wo fa saa adwene no. Sa Na mna osuma Onyankopɔn ɔba de asuma odifo no sɛ ɔnkɔ gya sefu so nkɔ yi David emedi hene no. Na odifo du ye no. Onmi sɛ memma kɛse no hia. Nyankopɔn sɛ enye no a. dabi. Wo hwɛ no ani waso. Na mhwɛ no wakoma mu. Sa Bisa me baba akɔ wo wuram. Anya wo na mehwɛ. Onyankopɔn no ba biela wonam. Ayi no machi na wonam na wasɔre no. Sa ayi no machi no. Maybe wo fo bi no maybe wo. sa Ayi no machi no. Baby onem biara on maybe awo. Correct. Bra ni e pa. Etima ko pepa da gu akomia so bi ntrase. Wa trase mo ne sisi ya ne ya. Ne sisi asai. Oh. Eti wani age. Ha, ni petri mo adene. Pa. Banafo ba ko. Ne papa ye headmaster. Na okoye course bi ntie de post bi e ma no. E wo school na okira de. Oko also do the office. Won se pa da bi gun table so no de ne say prepare. Oji se bi aka ne se no ano. Ne sra ko a. Entima timbim na de wi. Tuni pano ya saudo nguda. Asudi da homa. Asase a weni giant asase nti watwo ma so. E de dwa kwahye fumu ho. Koko na bi ya odi giant no. Wo de akwakodo kwaye o. Na obi ado no wakwaje koko nti wo de dwa kwahye na ukum krofo. We free asimto akwakwatanse. Ha! Wo tamfo wuntu okuma kokware. Wo tamfo wuntu okuma kokko. Ware. Ware. No me ani asemi da homa. Oba de nim do ye yo. Correct. Onim de oye nyina. Wodi be ya safia ma we nyina. Be ye wodi safia ma nyina. We si so awtimi ware. Hey mama, Nyankopɔ ni sam. Pa. No be twia oka. Amen. Hallelujah. Amen. Ɔsɛ wo ma adwene mu akyirikyiri. Aso ma adwe wa chichiri. Wo hwɛ me nanteɛ ne me nnamu. Wo hwɛ me nantia wo me nam. Ne me nnamu. Aha. Me kwada unim. Me sɔre a unim. Sa David asem aka no. ɔsɛ na wo ni ma kwan nyinaa mu yie. Na kwan nyina o business o nyina la. Onimu. Business nyina la. Oba wo ton niam a wo kageti Central Market. Enema na pro enso akɔfa de nema gu ani. Toma onyonko. Atadna sai enso da fa ho kama. Wakoton. Ah, edi petri modere. Onu business o nyina. Ɔsɛ na wo ni ma kwan nyinaa mu yie. Ni ma kwan nyina mu yie.
so unum Nyankopon ye na otena sesenya eya den so betima do nipadua bone yes den so do nipadua be bone eti obade no because we say onum wiase ne manyino nim be biade a wo ye bidu yam hyew correct obi ehumi na so no nwene me ne de wo humi dada ejetwa sa me say free say suban ho amen hallelujah amen osena sembe ni mtakyerema so a gide wo awade wonim ni nyina no asembia ne ben eni mtakyerema so eni takyerema so gide wo awade age wo awade wonim no wona wonim tieni opa wona wonim pasa nyinsenya be maidia obi walo na wonyem wonim pasa nyinsenya be maidia ena musketu agyan na de akosho bi ojo to hwe ne ba panindi na wayi nani onim pa me akasa manafo baako worry wa hwa ba wi ya ma bo wi secondary school ko be university one day no hwe ni makohu letter bi sanna se okokwa no be ma na tu kwan ko no de nyin sem be hye papa no wa no ho ade oni na wo oni se ne ba oyile te che na oba na tuwe osampa enye oba ha ni petrimoire oba sister hweniye nessa brother hweniye sikaja padia be mo ni yenti no wa ye di eyi pentoa etwegumu e ba no pada e di gustum enketenkete ma be ma no enketenkete ma be ma no di no de all the spices na wo no so nim Nyankopon bi mo mpa no ta fe ne se wa hwe ne sa twetwa troma kama I don't kan ye de ne nko ye de wo de brebe di no wow na akrabu se bebem ne fu ade be na say kese kwa me uba uba wo kumbe me frau wo kumbe me frau japadie nti onim ni wa hyase suwa da fom no munimni no da fom no munimni hey ha ajabi tianie sawa emre bi da homo ate onim ba biela wo yo start pinto na wo yame ni slope is na ko fa udiguba ketenkete wo ku ni ketenkete no emra pra na wo fa nya onim ni na onim na pra na wo fa onim ni na to se na sembe ni mtakyerema so asebiri mitakyerema so gide wo awrade age wo wonim ni nyina no wonim ni nyina no so asemo ehu ase uso yi so wure fi Nyankopon me bode wura ka twa so bode Nyankopon gina wachi wate ne ni hwe wiase ma na nyina onwe bia hinta o kan semo Deuteronomy chapter 11 verse number 12 Deuteronomy se huma etosu numa ye Deuteronomy huma eti duba ko yimu edumienu na asase na Awurade Nyankopon hwe so da masakanie na asase na Awurade Nyankopon asase no Awurade Nyankopon hwe so da na nani wo so fi afiawiye efiti asie kosi afie de be ewiye masakan bi wa me asase na Awurade Nyankopon hwe so da asase no Awurade Nyankopon hwe so da na nani wo so firi afimfiti asie kosi ewiye nani wo so firi afi efiti asie kosi afie de be ewiye so ta asie so we adwuma ubu akonta date o sha ase no ahwe afie no emna afie ahase no onim ahase de akwa wie so bi e den ende e do be fa pen no ade ben waka create dada onim ni dada o so no nwene ho hallelujah amen ha what the tron kwa sha e de so be bone wonim Nyankopon se o te a he oba de na tirimo de o ne bu na chalifu adoye wo ho na so senipa na no odi apembia be siwa maye odi meza na be si ho amaye se odi obi apama no we de be so bubu nipa na sinaten na senipa na hudia na tetimlem do hebone okum fright na so na die amawo mre ses obasesa wadwene enso na enipa suro obronsam sen Nyankopon amen esi Nyankopon so that say eni be so sam so Nyankopon to be ka so ya mabu aduro maku aso me dey me pa chaw no ka say me do ma Awurade o so ofuru oko ha o de da bi asiwa ma obebu nipa na sini aten e da no sua ofiso bi ehu menu ya wotie mi enne eye odo brema so be section wadwe efi soni biara wo mu hallelujah amen oha pachawa tia so nie pa
Okay, symbol of First Chronicles chapter 28 verse number 9. Come on me. First Chronicles chapter 28 verse number 9. Now wo meba Solomon. Tiao. Solomon. David 24. Emra obe o tu ne ba ne fo. Na se mo ka kire Solomon ni because David no obe Nyankopon. Na osuro Nyankopon. Me Nyankopon so do no. E do pese ne ba no so be Nyankopon no hu ni se ote. O 24 and na wo a wo ti hei o tu bafo a asebe na o ka kire obaba no fa be ma wo sika be ma de oba se wanyini adwo wanyini 18 years wanyini wonya be ma hwa be ma wo ntia se fie tie be ma wo sika akra wo ne ho na de akokofi wo fo ba ise ai efutu ade baba no ti efutu David ma neba Solomon ase dey na wo meba Solomon na wo meba Solomon nu waja Onyankopon no hu waja Nyankopon no na fa wakoma nyina na wo kra ani so som no wo dey wo kra nyina ani so esom no na Awurade papa akoma nyina mu na ohunu adwen nyina na yemi hunu na ohun adwen nyina mu so wo hwehwe no a obema wo hunu na se wugya no na obeto atwene kora tefutu odema ne ba na se wotu ne ba fu sire sa kwa ne bo mpa ya onso mo mpa ya sei sei ma mo su nyansa mndi fe mu man kese onso ne mpa bo che Nyankopon no ko se futu ade gyade ma na ko ni tirim na se du bebi no na man ne ba de futu bedu na de wo yira kwan no manti fi Nyankopon chi ko so boso ba stalof di odo achi menu awutie mi be ma bebre hyase o ablabo pam na so oba bi okodi na chinti a wa mi se Nyankopon no ene na ablabo ina asai ba form me say aware enti nipa bebre be kobro nsam gem aware onti pa bebre be kobro nsam gem se wutie mi ateni ye pa aware enti be bi atete aware to be bi ablabo sai wakofa small girl na ne nante na oyere ti ba bi na otete na oha hwe me ka si ahintase bi akere wo se wo ma na se wo hwe wen wetu akotra na se o ma no okomedi wan a o business wa brabo insu ye da o mani su a o problem na se oyere so de ho ya wa o business enko o problem. Hallelujah, amen. Ti asamni odifu Jeremiah sambe kasai e wo Jeremiah chapter 23 verse number 24. Ben kan Jeremiah ngoma no etie no miensa nyimu ayare no nan no. Ose dey. Ose se obidi ne ho hunta bia bi a me renhuru ana. So obidi ne ho hinta bia bi a me renhuru ana. Ewade asem. Oh hu ana. Ewade na dey e kasa. Sankan bi mo se dey. Ose se obidi ne ho hunta bia bi a. So bia ko wi sika bi no de akosie so obi hu no de ahye obi. Me renhu ana. Ose oh hu ana. Asem bisa. Enti se okodi ko konsa kire adwuma mu wura no data no kodi konsa kire no sasa bente ni pagya wadwuma mu ho ye ma na boso oyade obi ebudidi ayo ye do asase e wo na awo wo na se o se ti dia wo ye Nyankopon so ohu ana ewade asem ni Nyankopon na ekasa o se anya osuna sase na maye so ma ana anya osuna sase no Nyankopon aya so ma ewade asem ni na woni pebu a wonti ase o asase ona mo no so oya wo dia onu asase na no wo plot 2 acres onu bia ekosi no bia upila kwesi me bo ana koso koto half plot ana quarter plot onu bia pila ni ye de be esi so obi do ba mu a ontwe da woni tiri ne kon sanso onu bia upila de be esi na asase do bo asase no onu bia ne pila si onim ni nyina do bo asase onu bia ni pila si onu bia enti baby biela wo ni baby biela wote na wo de wo se wo no wo problem awari a wo kom nto aye jata na wote fie wo for ba ne se o mbe so bushoni bia ba mu ajapadenti sister ajapadenti amrosan kakre na okusi yenti what did wash atem wo ndia ba wo did atem what did ai it work as o kwan amrosan esi wonti na wo yesa hey sister abrusan wenti now abrusan friend o de baby tian kete
sister I don't think no abrade oba no bwan ho oba no I bwan ho body yes ni fie wi no bo wale no wo hwe sabu hwe to ayasa aya boba ne ma me be ye mo ni so jimie ntia so di wachi ma me be fo wa pam no be ma ni wia wo adwa oh brother why sama obani ni mu nyina wa poe because of a dana oba ni wonti brother because of a dana akokura ko hu ufie bosom se won kum oba no ai aja padeti onyankopon hu no kure nyankopon wo hu pa asne ni edebei ehwe wiase nyina oba asofodie mu a ewom osofo na o pega na ka na osofo keto akon so asore sofo keto aso na owo na se obeye sa to esori panifo nyina ntem na wa sa sofo no obeji oh yem pam no o me osofo pani na brante wo awie yo wo awie yo pa ha kotra se sepe wo sofo na gwinma so kwaso ba we ho kwaso ba we ho hai wo ya djuma Kristo hu no kure wa hu pa baby wo bia wa hu no kure we are so pari djuma wo dia nyakopo wa hu to talk for time we ko po wa hu SOMPA wo hwe do wosika se okọ de nchen kwa sai no do wosika ra okọ de nchen akọ ka se ma che no hey to one time no kure hey hwaniye nyakopo hu pa do ye bia hu ofuru so na ba wa pera no kama kwa se do nya hwe sanko for me hwenko for sta no mi so bia oton cocaine mi so sin bia oton cocaine so important sa no obetuma bo man no kure yes hallelujah Amen. asemo ya na me hu papa some David kan Psalm 62 verse 11 David Jom eti aduosia mienu yi mu duba akokọ pem du mienu osede na onyankopon akasa preko oso onyankopon akasa preko imprenu so na mate emprenu so na kwese same mate setumi nyina ose tumi nyina onyankopon dia na wo awurade na adom wo na obetua onipa ka hey se die nyuma te oso obetua nipa da seni ka se nipa ya se nyuma te obetua nipa da seni ka se ni nyuma nyina de ben etie onua apostle Sami Nkansa na wote ninkan apostle Samuel Kwesi Nkansa hallelujah amen seekers of the truth ministries so for yehwe no kro ko baba sempa tak Nkansa mda ye mre me watafu adompom kumasi tafu adompom o hwe tv ni so me person number ne gusu no onua ogbare da woro ma ye branches bebre e o Ghana ha biara wo pese wutu anamo ekọ no wo frɛ be kyerɛw akohu sofo no menu ya nokro na sa na so be pa nokro ni mu aka yen jejja ye ho da bi nokro se ti bia be ka cause ye ni mmere wo de ye ni mmere wa de ene wo kwaso da ofraw obi frem papa me pa cho me ba me sewa adawro ma me mu a me ho be sei me so wa hwe ade me ton na me ton mole ana se de na me ton ubi oba me ho no me ba na ofra pa me te wonka na pa cho me ba me mu a me ho sei na me so ma de ntra obi sa me sa an se ja sofo ya me ko na me so sa ya ju sika and na so ne ko de charge business akure to be tabroche chale business be na me background me also asori tie any school tie beti asori usi na ni wi ani apostle for bi atra no ha sofo o wani eno ani awie binye ska si ha business e be dem yan kesa sofo ntua tax ese mo se we anyakopon afre we no aya nya hwe no sa na tie enipa so mpe no kre entu a wo ka no kre prefe no oboa aso dem ko bakra offering kronto onto it is so for brother kronfo yes asolomani bi na ma so for dana kronfo ko so kom de no ton so bokro no so for odi ni pachi anyakopon ebebisa wo kwasem odi ni pachi obebisa wo sikani brenti onye wo mpa wo ba ko pe me yo so for mate me ho obi aso difo obi aso nyakopon afre no o de ko so ko na wo hia emfra we bo hwa ye fa ma so nyakopon e de ahobrase na su nyakopon wa hyiraw wa bi wakọ
ankasa mo na kema no content ye wo eli ho nokwasem sa dente hallelujah amen hwase mo kan ai ho Psalm 62 Psalm 66 verse number 7 come on David nyom eti aduasian sia nyimu ya enso no ose de ode ni tumi di hene da no de ode ni tumi di hene da no o amanaman ho ani o amana nyina de bai aniwa hallelujah amen kan bi wase dey o say de ode ni tumi di hene da no de ode ni tumi di hene da o amanaman ho ani o amama nyina de bai aniwa hallelujah amen asem si ya na obu ono asem bia bia metemi fia befo ho etimatu kwant me ma me grom biem hwa obua abefo ko so wani nokure befo bo tia so timi committee wo Japan no aba nokwasem pa me ye kro so wani wa na nyanya kopon o amana na nyina de bai aniwa wa manyina ni nokwasem fa o manya kopon bom ono betime kura wo de wo ye biala onim abusa pani hwede waye ubedi akonwen waton sa ase nyina adi wo fa se so obaji bia tim amane ade abusa pani wo de kwaso tutuntuma oyakupon nim tam obedi akonwa no asase a waton de nipa do waye de ben bokum wai kwa aboso fa so hwede waye wa we be semane sinya ye ko ono so kwa so ku nipa wo de monko na Kristo so ede onim dem ye nyina twem so de ode tumi di hene da no o amanaman ho ani o amanaman nyinala aniwa mama so twefo ma ho so tie mama so twefo ma ho so me dia me from agema me dia me te samba pam na no de me dia me se me twema so ne me o se mama so twefo ma ho so wono ne mmra wako school wano ate o te brofo wonu ngoma ento di wo brofo school ni si nkrasefo kwa o se ma ho so ma ho so Kristo oba tumi a wo penti MP a wo penti hwe boni a wudie MP a wo penti hwe sacrifice waye muja tumi a wo penti hwe dia waye boni a wudie tumi a wo penti MP bi a wo beyenti wakọ no muja cap mana wo no kwase tumi wanyina hwe o de ekoso oyakopon nim na muja wo no ye no ba fili nyina ba kwasem ba fili nyina ba akomya ba so tsaso di akomya ntino hwe boni a wadie aya se bo boni ni pe di wo wiase no an odene 2 minutes ka openti bra hwe niye na wo do se wo lawyer ye me de mo lawyer mitimi tueska kase ma no we o diska be fa lawyer into akotua asem no se na tie lawyer so mi se senatie enso waji sika wadi ama no lawyer o na wo tiem na wo hwe metie niye oni pai di fo wakunu osimi kunu oso okay sare tie dia ene mejo ebu 100 Ghana ebia 2 billion osimetua etua waje 2 billion wa yesu tu okuman judge so agire dia hye no ho hey judge tieniye wako hu waje ahye ho ye bogu di pa so wa firim kwa wo sika kasa ogba de ehunu mu mo amodede ye nyina wa humu register wa humu ya be mo sika mu wayi onipa no ne de ne fa no wayi firi ho ya hwa ya hu hey register yakopo ehu be date na okofa time na okofa na machino a okofa ya ma wo chima sika a wo tam e da ko hye a wo de sie no hwa wa hu register wa hu judge lawyer wa hu mo be twamoka se ni emunyuma tie hallelujah amen emra so onipa da sani odo homa Jesus odo homa Messiah no yente na obese ndua no so mai odo bia pama no we de bi so bebu ni parasi aten me fa honkwachi o kan sebo Psalm 50 verse number 17 to 22 tieni Paul Psalm 50 verse 17 to 22 come on na wukro yala wa wutie mi wuchira nimka ye ka woni mana obuafu
na woto me nsɛm gu wachi ye ka SOMPA ba na woto ho pe so uhunu owifo a one ka so obi your kronfo a wopɛ na asɛm utima ni sika kronfo nyina no na fofo no na wo ne awalsɛfo bɔ science obi so utimi so bia ware koma me untofo koma me wugya wa no mu a ekɔbɔ mu o kasa nyansa bia ni nyakopa asɛm bia ni mo ka no raw na wo tɛkyerɛ matoato anada asɛm sanity ye wo tutu nkɔfo so ntem wotena ase ka wo nua ho asɛm wotimi tena ase anka sɛ wo nua timi susu asɛm de to nua so wo na bampo wasopa no one ka sɛ maame bampo twa to so be na kɔto prison woyɛ yenom hwɛ ni ma woyɛ wa nyina no na ma yɛ kɔm nti nyakopa sɛ woyɛ kɔm nti no wosusu sɛ mete sɛ wara wote sɛ wosusu sɛ ɔte sɛ wana mɛka w'anim ɔsɛ ɔbɛka w'anim na mede bɛtaataa w'anim wɔne a wodi yɛ firi 1 kosi 13 ɔde bɛtaataa w'anim mo a mowura firi onyankopɔn no sɛ wowura firi sɛ onyankopɔn na ɛbɔɔ wo de a monyini wei ho ɛne nsɛ a meka kyerɛ no ahene makyɛndwen ho ye na mɛtete mo mu asinasini ɔsɛ ɔbɛtetiri pa sinim ɛmu nipa tetiri pa mu a asinasini a wɔgyefoɔ biara ni hɔ hallelujah amen hwɛ ne yɛ ne w'anim de ɔyɛ nyinaa bɔne a wode nyina woayɛ de nyinaa no ɔsɛ onim ne nyinaa praise the Lord Amen. ɔbɛtete nipa mu a wɔgyefoɔ biara ɔnte sɛw ni me nua a wotie me menkasa me nkwakyiri mede yei ɛbɔ koko sɛ sakyerɛ wadwene ne hunu sɛ wiebere no adu ɛtwa sɛ wodwane hwehwɛ ɔgyefoɔ ɛne ɔbɔfoɔ ɛmmere bia ni hɔ biom saa mmere ɛne mmerɛ a ɛyɛ sɛ de bɛyi wohu sɛ wobɛsakyerɛ wadwene bɛto me nsa frɛ wo bra na nyankopɔn ɛne wobɛto nsa didi yɛwɔbu asafo yi yɛwɔbu wɔ atabubu yɛwɔbu wɔ yɛgyi de rampon swadro konongo sebu abetifi ebu oti region nkwanta ye wo branches nim ahoro ebebre ase udu akran so kaswa ebi nso kaswa yebu bebre so frɛ a ba bi opesa wo oti menka ebe ma ba bi obekɔ bakɔ hia no okra na me kansa na tie yemfram sanse obi apɛ so ɔkɔ hene mu bi tina mani mere wade ate sɛ den meka no kra kyerɛ wo Kristo Yesu ehia wo Kristo Yesu hia wo sakyerɛ wadwene me to me sa frɔ sɛ bra ehia memenda ɛna yɛ asɔre Tuesdays me yɛ cancel onua Yesu Kristo to ne sa frɛ wo bra ne en deliver wo free sɛ no mianim na de wɔyɛ ne nyinaa Kristo nim ne nyinaa wo sɛ ade a wokɔyɛ yɛ ntiri wo hɔ no yɛ mahyew wo yɛ nyankopɔn ba wo enti bɔne ne ɛhyɛ so ho kro pɛ sɛ wo pa mu ka ne yɛtim deliver wo ne nyankopɔn gye wo wo de sie saa akodu bere bɛn ɛnɛ ɛyɛ ɔdom bere ma wo onua sese no ɛmre no ɛkɔ yɛbɛfa afrɛfoɔ no kakra na ɛhu ansa na ɛhwɛ asɛm wɔ ka Luke chapter 8 verse number 17 Lucas empano tingo twinmo ye dunsu no. Osa bibia ni kokom a ɔwe nyino adie. Bibia le ni wa kokom a ye nyina di. Na ahunta a ɔwe hunu. Ahinta Onyankopɔn hu. Na are na adie. Bibia ni wa so hinta a na adi. Menua hwɛ ni ye. Na wo sekiti no Onyankopɔn nim. Wobetuma bɔ wuram 0244 70 3250 0244 70 3250 Ubetimi aborim yebefao 0244 70 32 50. Yo. Hello. Good evening. Good evening. Hello. Hello, good evening. Okay, good evening, Napoma. Yehowa dom. Patro di no be okasa free. Patro, me kasa free and dance from me free Jacob. Dance from na. Yo. Patro di mrei. Oh, and made the Muslim church, church, Manfa may not want them by other Roman. The prayer quotation or didn't you look, look, no, no other Roman. Luke chapter 8, verse 17. Psalm 50. Won't say what in Kayi by a quan son of a kind of a ye look. Psalm 50, verse 17 to 22. Psalm 50, verse 17 to 22. Okay, yo, hello. Yo, line so high hot. Yeah. And you said that here,
bibia no asokata enedi 0244 70 3250 betimi abobrem ye be fa 0244 70 3250. Hello. Yeah, but you didn't be a free. Praise God. Hallelujah. Yes, I'm a Madra, me pass free after. Madra, okay, free Accra. Okay, it's you. I'm a pacho, some now can get at the Mutro do into me boa basso, that was na can't no crane. Amen. Then, Amen. About the issue of Amen. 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 Yo. Hello. Yo. Ubeti ambo rem amya fall. Hello. Hello. Yeah, but you didn't be a cassette free. But you're a cassette free in Coco Quamine. And Coco Quamine, a Jacquesiado, but you on me. Also for Yamin Shirao. Some 30 trainer. They know Sabu who be mamma. Some 33 verse 13 to 15. Some 33 verse 13 to 15. Yo. Sanity, but no crano and neighbor bosso and cranson in Becca. Yankupon ba or tin samona or tuana mo. Hello. Hello. Hello, good evening. Good evening, oh, but you didn't be a cassette. Menshia. Yo, Kumasi Menshia. Amen. Amen, mammy. About the so and shrubbery. Hello. Your line is why busy, but your friend and man. Hello. Hello. Yeah, but you didn't be a cassette free. Asante Nkoko. Asante, okay, cassette free Nkoko, but you. No, and there's for why are the me, it's in radio stations are on the people now. What's some no Ramia? Minya, winning now, me a copy come to my chair, metro. What's some no? It's a mess of them say to me, dear, does be brave. Amen. Amen. Yo. Hello. Hello. Yeah, but you didn't be a cassette free. Hello, Miniaba. Hello. Yeah, but you didn't be a cassette free. That's a friend. But you cassette free. But I'm a cassette free. Yo, yet your mommy. If I can suffer, I'm in a cassette. If I suffer, I'm not in the cassette. If I told my son now walk on, I told my woman so far. Now, I see me crap, me wound, I mean, your cry, and I'm by some person you who might have a dear. More branch maybe you want to buy. Yo, mommy, you were Tafu Adumpum. So, woman, yeah. Hello. Hello. Me pacho uya from number why? Me point from number why? No, uya me so. Me number ya why? Yeah. 0244 70 Se ufri edweso na wo ba. Obesuo Anonga Junction. Wafa cool from car. Fa cool from car. Ka den so besuo Plaza Hotel. Hello. Yo. Plaza we do Plaza hope Mozongo taxi ni wo ho. Ubisa Mozongo taxi no fa Mozongo taxi na wo so besuo Twimeko Junction. Twimeko se wo Twimeko Junction. Usi pe oso pe so for same. Do ya sole memenda no. Sofo no ya sole memenda no. Sofo same abofra kura be kire wo. Hello. Me ka kire. Mi mami.
Yeah, can't get something. I come and wood and yet. The can't get a son or deal. Yo, mommy. Yeah, the young count. Amen. I'm about to talk as a friend. Now, Mr. Free, I want to say. Yamwasi. I'm going to Yo. Yeah, no, come, yes, must say them. Amen. Be ceremonial. Oh. Amen. We catch the something. Maybe the Sammy. Yana make I say me catch the copy. And someone coming with them in Yemen who cry. Mammy, or body is watching. And yet, dear, so much. And you are so much, 78 years. Wonderful. Mama, or body is slow. And about this time, I met a 18 young possum. Yanko never catch it. See what someone may lie. There was mammy. Yamin shroud. Amen. The minimum can come minimum tree. Oh, what I am many in a yam song for. Hallelujah. Amen. Because you will get there with him. Amen. So can you some papa? Oh, it was it. Catch me, Kuma. I am my said. Amen. Amen. If you're the beer 11 p.m., if you're the beer 11 p.m., Yawaha, if you're the beer 11 p.m., and I Joe Dubacon, and yes, 11 p.m. to 12 a.m. 11 p.m. If you're the beer and Yeba. Hello. Hello. Yes. Me pato evening. Evening, mommy. Me pato atomna okani dia toma kuma sofa. Amen. Necessary atonsu. Me pato atoma kuma sofa. Amen. Me bako school. Ewo me bako school lesson bi so there. Me ban music na wo sen. Hello. So, yo, oba teacher na ekinkan Bible no. Yo. Me ba so me lata mami. Ye de wase. Aya na me ba ne baby pa no obedi hu adase e kire me pa. Ne na me se o preach pa. Amen. Mami ye de wase. It was in the teacher no. Oh, wonderful. It was hello. Yeah, but you didn't be a case free. But I'm a case Sunyane, but you eat your wapa. Opa, what's some no atoma super. Amen. It was now the word that baby. Only suffer, Nanga or your suffer on that time. The Bayashan is of near after food when you see my way. I will fear by a changa. Suffering were two into my banner. Only you in your mouth, no way in your mouth. Papa, I summoned me. But now so a bed not bring me son come a person by any baby. Me kwaso ye Pentecost ni ankosa let me dwen ne me wife dwen say faso bia ni so papa faso bia ni so jama urade me de many to say sanya wo kan no nyame ono tubia aka sa nyame tubia aka because nyawo ye na wo nyame hu no hu wa kofa oba fofo mo na ona papa sunyane wati ko eye mane hawo jano obadi wo hunu de wo ye nyina ye mle no ayabe ye fa flefo ba aku mienu ye fa flefo ba aku bi na ye fa ntwa so ye onua de wo ye bia papa o se papa asemo kan se ya woni mu yes ya woni mu wo you nema jan what to be sa wo jan nema ho na ko no ohun Onyankopon no baby awo abrante. Hello. Yes. Good evening. Good evening, Minuaba. Odi na bi akasa free. Mr. Free Sama boy. Okay, yo. Boss of Abasu. Amen.
I'm saying, I'm sure I'm a partner. Me and a quotation, no one. 23. Jeremiah 23 verse 24. Jeremiah 23 verse 24. Aha. Oba de enhira obi bia a wutie ye. Efiade bia 11 p.m. na ya hyase. Efiade bia 11 p.m. Anumre du baako. Ena ya hyase. Ya pon du mienu no pa. Yehia ewo Tafodompom Kumasi Tafodompom Seekers of the Truth Ministries. Opesa oni yesoma. What the frame number is 0244 70 Yebema na wabe huye. Tuesday brande bia a transmere council. Na me da na yesum. O how be a douse no de bra. Christo wefa na kwa so aso emo bi na daw, emo bi en na daw. What to oil that check. Waji wari apra che wabo pada che enso ho hwe brane be hu Yankopon no nyam ni tumi Yankopon mi wadwum no mi wakoma mu eti na asemase amen bo me bia Yankopon